Adia a man life here more beauty. SOMPA FM. I beg you be na when you be a man. And maybe I say you feel what one now cram me now clear ni aje. Near fair pan is so free as a buyer. No time for the deacon concern home to my pa. And my life ye beauty. Adia corners yachi will be at home. Who could do a police penny and say, who wouldn't ye jano? And maybe I see ye beauty. Ya sama obi wa himfi odo wa no kotu mo hempon de se Europe so tumfo se tu opanyini fo so nti opanyini lumba nti meja manaka e ma wiase ye fro ade e ma wiase life ye eye de se nyanka be wuni dimirika papa be na de ye bedidi e ma wiase ye fro enia ma titititi saa no na sese saa no so pese wiase ye ofe de abrabo ye dema wa eno na wose opotri saa karata na wose odo hu hyemu na ya akono the word you may be out to any no who you may now cramming. You do also a boss over now because over pressure over betting and no maybe are saying yet de. Near maybe I see yet then they said, oh, how will be a one in Chamber a credit year. You maybe I see yet then they said, who treating the penny equal. You don't need to know someone before you give respect to. So my son, you may never come about one if we are say you there. The beyond them be a classroom dear. Ye me wiase ye dese ba bia be ko bia be jadini obema ho sente aka ho ntubo sa fede wuni ho biem kwa ne ka na yi wa hade mpempi mudi nkoma mutimi kan na mabo se emrante ye hene ka asem bi e me wiase ye do papa na wu na ne bato na ni hwese papa yi na dem babade nko ana no wo ya ebeti na ye nya ni dini boda we na me wiase ye fe e me wiase ye de entini ye ba se ni pa bia sa ne man ketingiti we de hye ne nso adan Solomon se bibi pa bia ni wiase sense obedidi no wanom no ma wo kra ehunu obra so mfaso edi se sa ne ma ka kra we ya beto abra bon na se wutimi to ma afoforo nyina nso kra ni dia papa wo wiase ni gie nyina no edi na ma wiase ye de se sebita frache be ifo bia wu ofie na yesu na so na mantemofo bia sole ba ne ofa canopy no fa wo so ntuani na we kura we wo so ntuani oni odi machines ba ye wo so kotua ko papa na wo de wodi wodi zo to anu aye nipa fufuro bi ama nipa na wo kra amen menim kofo bi wa setenam omoma obra nuru ba bia ba ba ni tim so be wale ne ensuo egosi canopy so onto hwe e ma wi ase ye de na we nyina betima ba mu a jadimba ene nipa ni ni yie na nchia wa so mfa nti asem baako so ye ne sa e the problem bro but do try so ni nipa nyina be sere ama obi anya asomdi a in fact so mo kra pray ya o mawa obade nyankopon be yiwa pie ama nipa hu so dan so na misha na ni ade ba na ano hye no kid ofosu case ne hu meda case na sama odi abba no ofosu ne wiase kwa ede ebusa sa akwoshe na wiase ede yenyina ye tie SOMPA wiase den de kakra obutomu mimmo de na sam na odi abba no se ye ka de a opese wiase eye beauty mawa ejia wa wo so se opese wiase ye onwono a ejia wa wo so ofozo ba ya koda baby obi akotwetwe obi na ntin da kwaku ba yi ye nya tia ye din komo yi ye nyina ne ye adwuma wadidi matam da kwaku ba onu obi akoda ye zo ne na ko ye tia ye pon anye ensire ne obi ankoni ba bi sa pepe enye wiase ne je no na sebe mpredua san de ye ken ukukum obi agisika wo da na nkora no anani pa na ukun no ne sama e hawa wiase ba yode wakudi obi huntro a kire ne master anane boss wadwuma asake no ne mesu because of say wo asem akoka to no ye na di asem no so ente sa ye nyanko danya enfo so beba eno na de bia na meka sa asem wo se wanko hye wo bia sebe odwiri nipa ho wanko hye obi a sebe onima asem the way a life city a de bia no ye pani na wadwuma mu a wanhwe obi betima ba ka obi ho asem amana no adwane abona mane apam na kotra fi se wote saa ne koba saa na wanka saa de na wakato nwua bi so no se wokoda ofosu se oyo obi a wo tenke pa ade amaye pa ma me nwua kotra fi ne ma ya pamo mu akotra fi school fees odo mbetie na me de me ne me yere ne me maye didie wo wiase be yode tie wa wo tie asem ne yo se wote saa no aye bia enei kopa ni pakro chawo nipa bi penipa wonsam ka
nipa bi ama wiase anye nipa bi de anya wono a nipa bi na aye ne saa ye nipa bi obebi obekọ bia ne sasa bi edi na chi no enye ya na de akwahye bayi mesre ede na efe se ni nyina mu nyina mo ti wo adwuma ba akom se bempreduasa me na ka asem bi wo se apebiadifo na ne abomofo nam obi koka ne apagya no ne a cheze ni paso masida na woma wonde wo yo na ni paso ya na to tankruwam enye adwuma mu nko afie obi wo ho aye nyina be ha dan wo fie wono nko ane landlord aye sei na wo kan sam landlord so fa na ni anto fo man hwade ti de bia na ni sisa ni pa no so wo so age ni sika obi hon ma okofie okwadwuma mu no wo ba fie kwa ne yam hyehye because of asetna onye hwe nso ye ma na nye wo wiase sani pa ne beda kwa ne otima chade ofosu ye tosu mienu America se wo pese wo bi ne noma ye mienu no yi ba akoma wo a edipe wo nipa na setra oni nipa ne te ofosu ye nchade kwa wo sume bi ha ye nchade kwa ye wo ye te wo yi ye onipa bi wa won ko nsuo ma won si ade ma onye hwe ma wo esu hu ne ka wakoma se chene sika chene sika ofosuo ye besre se o pese wiasa setra ye oda di ne kra etwetwe twa ononko nantin enkeka onwua ho nsam di ne kra ma onwua di ne kra ma opani ane ne ye adwuma eduma bia na no ma nkoyie onukuradie no ubo se nyankopon de obuafo ofiri baabi because wo di ne kra enani pa bi ti krom ha kumasi kro esopa enso wonkom akwa bi anam ne nenam first no ne dru ba bi na buke fi no se wo chi ade mememfa ne sama wo woni ne kra ye pese kan se kumasi so ewiase so but wo ya wonkom obi ba ma so du dru aburo chire wudi ne dru ho no 7 period of the si chire na ma wo wudi odu ko dru ho na onya pepa wie ya se wudi makonya twa SOMPA wiase ba yo de wiase nya ode enu ebi ni issue ya yesu yi maami de open se 7 predators wo bonu de jatam ni kunu de na koto dabi mama wiase afun no ti na wo yesa eti wiase be ya ode be ya beauty pa na wankasa ni pa ne sesen ho hwese ade a odi adu nwa bi ni ti wiase be ya ode ofoso man fatia okay emu enigi anase mu ahofe kese ne pa no ejina kwan a ye fa so ejan kaye kese ewo ye chi ewo abra ye free ho ye betimi atena se wo wiase mu ewo bra ye tena mia hodo ye nwuma mu ahodo ene mpotam ahodo ewo abra ye nwu ye na mmom ye to de ye free ho enkaye ya wuja ewo wachi no eno ene ewiase mu asetena efe kese pa ewo se obi a etimi hye ne nso na enye de eniwa ehunu ahofe na ye kan wiase ahofe no enye de bia wani wanko abehu eniwa ne behu de enso encho behu se na ayira nemom eye de ya na ye tenka ewo yemu de obema afoforo atenka bi ewo wonu mu se a asemasi na so obenten wamamanya different feeling ewo mabrabom ofo be ma tresam ne kan sembem say ye nua job ne kan wo hwe job 14:1 ho a ete se nipa ya ba wi asese ye pese de bibi eye nhwesode a sa ho ofe egina se eniwa nko na ehu de a se nipa ye ba wi ase na se ye nyina ye mele wabom ene ye nkokora bom no eye ye misa sa ho ofe na obi di si so e wo ne maba abrem na eyi ye friends ne mranti brem no sa ho ofe no nyina ya na fa hefa obahu saya na ayira te se de job kan ye wo job 14:1 wo se onipa oba wo se wo na eyetie bi na wo hauma wo se wo pie te se hwen na wo twa odwane se sunsum na onyina enti nipa wa brabo se de esitie no wa ho ofe se de esitie no enya ade e betena ho da ye dan a e befiro na mom so be ma wiase aye fe ni se wo tsene won sade ama afoforo won ma afoforo so enya feelings so no ko bi a eye nigie bi eye nika bi e wo won ma brabom jontudi bi tunyi wa se nyame ye wadom na se won saka bi atsene won sa fa bi ma wonum a wonum hiamwa efi se wiase wo we no ensa kwa na ensa ba enna wo bua ofoforo bi e de afa SOMPA chede adwumade ye SOMPA ene tra 1 media ye no ye ka cho se mpose ne Nyankopon frɔ se brabegye na wa home e wo no ankasa ne kokumu a
wo baby anase wunchikafoɔ bi no wɔn ba bɛte so aba edi ye ka cha wo sa wote wa ya na menye pesame nkuminya Bible se mu hya wɔn mu pa wɔnom etime mo etinyi obi obeye opapa bi anase obeti nanim ama ubia no wɔno kwa na ebia wo sa wote na won sama no na mom wo ya di ama afoforo bi no ma bi mpo a wɔnom su ene wɔnom ban enye no na nam sa wa ye de kakra no so no obahu sa afa etwe wɔnom de ba han ni mu ye ka che obi a wo tie na nwumre so so be ma yenye sitie enfama yasem a ye ken efi se wiase no ochina pe ne adane de ato ho enye se wonkoa wanya ne nana wudidi na wonnom na won mia foforo ba ho besia bo wobetimi so adahye wonum sika kakra mo de aye dwetire no wontimi nya sada bia be kotokoto na ye mpa wo chew Hebrews 13:16 ne kan sem wo se nipa waye ye die bia wo ye no wo se daache no e ya ade a wonsa ebeka so aba obia ni ho a sabi obedua bode no akwa akoto sabi eson aduaba bi enya na se bi ade bi emfa so de emre no etena nwumre me de kakra ya me de ema ne se wo hwe Galatians 30:10 and asa 10:30 o kan se bi o eme de power say yenhwe na breya yenya akwanyan opportunity yenya de sena efata eno ene betimi aboa ama asetana na koye panyi bi afra ne biti wo se enipa te ho esan ni penti eti se nipa ni ho a ebeye de na wankasa no so no wa ye nipa ye nyina ye ka ye ho abomu ni ayesa one society, one organization, one person and one people said your friend is say brand ya rasta fan was say one love one your friend is saying one heart let's get together with and be all right and you know me refi kakra was ye nyina ye ka ye ho abomu ni aye bibi abomu ye nyina ye gina abomu no eno ene bebe wiase aye fe ama afoforo mpa woni da so asa wono mo di atonso mu no asenya ne bie mu ntofo so me di si anoma ka kire obi ase ye robro nyemu ema wonko ani gye na nya wo chefa na emom tire won sama afoforo bi no mu a wono mu hia mo te se de SOMPA che de ye kakra bi a wo bia no fo beka ye de ho on the 21st of this month ya era ye distribute a che de ahodo no de ama kunafo ni woni biefo nyanka ne bisia ye beko orphanage homes na se children's homes ni no de owa ye de man kwada ne kunafo nipa bia ye bia no fo so be ma fa beka wo ne akopɔ be fa so no wa hyirawo na bia ka wo nchikafo me das